Mame ma akwaba emfa umbra Ghana insem TV GH so wofre me adwoa searching Bako ti say me ma Ghana fo na hu say obi a wakọ election a waboka ewo MPP mu a ebetimi aka say wakọ election a anka walusu esese nka na ban na bamubu engineer Kwabena Agyapong won na da na dan Kwakufu ado emra yewura akofo free so ne ko election olusu yi na bama mbu papa kuro ya ebe pre general secretary obini ye saje free ni nsem wankasa odini sika chini Ghana na akwa election o enyen azeketwa ye gifri ni nsem so ngotena fie wasaba back any Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ebe ko contest osaye dey elusi ni buamfu odaso ti party ni said ye party ni na ayeno no ono the party ni no dey osum no the party ni sie no odi buo ni ani die di mano enti obi a wakọ election mienu endi 4 years impo na papai na bama budie na okeka nsem a ensem vata de megiri say is a time a etese party no e kana credit share no na mete say yesi party fo ni kosia the party fo ni kosia no minim ye say yenua bi a oye na yakra a presido no Eastern Region I man deputy Tescom coordinator ewo national always pay okosua na de ewa monone ono ene chro letter ode koma party no megidi se eye nunti ena party mpanifo kwaye de ekotena so mesre omo kono mo kotena se a omo mfa decision ebe ma party ma sorry omo kasa no ebe ma on eni age na me ma drain de nanka mesre omo se ehunhia se nkomo kotena so krom be frɛ owura Canada kompre kwa Agyapong ebasa ebema ni trimu aye ne de na oba na opia bontin a poison eyi oba beto tokura de oba be kan de ma kan ne de man kan na de abeto abontin omosi mi obey me say because what me be kan say o say on this scabe no njai contest no president say on this scabe bo skedin say on jina on njai contest now de konsani pano oni ne ka asum sembia enye wa bona ni trimu po awie enti yenja ama no so no a pese otena party ni ma ontena ombeso obetena so a onko na party na bre no na party no sejon bai wa wuko Jacobeche bi lante wa wuko empanifo bebre bai o ma wuadubu an mu na wuko CK tedem omu na o ma wuko empanifo akesi a mu be ye adwuma ma party no ene omu na ayedei ewuko omu ni o ye current chairman nyame ene kusoro mu a wode te ho ene ne ho mfa no ye pena ye hunu osayale ofiri mu no party na ensaye o party ni wo ho obi foforo na etutu na chi voice asema me pese me kan na se ye nsema ye kan wa ye kan wa afa kan Agyapong hu na no de ebeboa pa esese ye as a party man se obia ni mobia na odi kan Agyapong ko achi ewo ne constituency me mashasi mi hu se waye na adwen se obekwa akodi debate achi no me de me ye ne se omo di na achi omo me constituency na no matwe me ho aben omo a meni omo di nkomo a me make sure se metwe omo aban party no na omo hu se omo obi kan omo woni do na di nkomo a omo asem omo kan se omo kodi debate achi no as a party no nsheda nti omo nim ye dai enche omo nti mesre mi nuanom se mumaye na ye nko omo nchen omo asem kan ye de oba omo wa no one na omo mani dia omo ba bebre no omo ndimo omo ya no omo postu no omo ko TikTok obi ko live a no ma ba omo ye debate omo bekasa no omo jai omo me kon influence ma wo so omo jai e bia tia le so mbe MPP adwuma a ma wo se bi no omo TikTok ro omo de ba omia omo asesa na omo yi Kennedy debate omo sign omo ye na free ho ebi mo nso me hu se omo kasa biem omo se omo guso omo de omate me se omo kasa meni omo kasa omo hwa de eti mo didie se ye na ye kasa kire omo wo ye constituency na ebeboa ama yetimi atu the base na se ebetimi aboa na ya makana de Agyapong a ye mre no hu se onu obi aso otwa na chi na o he na chi no hu se omo di na chi ni na se omo na ni na chi biem
na omudi MPP echi amaba back to MPP a obonwu se onye obi afa ni dede na wo ye ni nna no ebe manager ntimi sire mi nuanom momboa me na yendi sa adwumadie no ewe ye constituency ni ye mantamu ayebo ye nuanom a omukodi na echi no ye nhya ase no omunkasa ne ye ma omu se Kennedy Agyapong ye pese me nkuminya ono nko ane de no ye dey ope ondwen omo Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ono na bedwen wo mo ho ono na dwen Ghana daachi nto mbeka ye ho yenya adwumaden ye mfa Dr. Mbra so mo beba na se omo beba ba ye adwuma be fa ye nsem akode a omo njai na se omo ba ni na be konkoden na the doctor aba be si akunya no so dia omo beka ye ho nyentu anamo na de se doctor banso a ye be make sure se ye be tai wo na chi na de omo se fata no mo nsaka enti voice me de manu be sia na de on so onto aso na ma hye obi ankran se hey bibia no ebetimi asesa Dr. Mahmood Bawumia win bibia no na se Kennedy say obete ne party a onkote me den say shada ebebiti no Alan bebiti no even political party bia bebiti no obeba last because omomudi na chi no ebehu se ono onka no kure MPP mu no free ko na wono enyanti eno so okote ne party nyese party no ena wodwen no e ono anu hu no e dey odwen me da se me de manu asi wants us to be. This is exactly only obisa or thriving in chaos. You have to remain tactical and strategic. That's all I'm saying. Menka say be my team did no, but I'm saying say. We say na ya bet na ha say no. See nya ka say did na tema ya ka asem ya de akere na. It won't go anywhere. Nothing will happen. He will still continue what he wants to do. But leaders na yenya entrust one with power no ekot na se come up with the concrete solution. I don't think say I no share your attention ya na dey free NDC force the papa pay you know. Distraction, that was the point. Silence no na ye di ni silence we can do it. My sister, we can do it. Oh, the better he's not here. This time, that's 1 minute now. Don't see my wife. Impenifo na made them charge almost say they should get up and do the needful, because at the end of the day, when they do the needful, you and I will not be sitting here discussing another internal party member, but rather our opponent, our main opponent. And I re-echo what your friend is saying. Dennis said, "Oh, my precious mommy, why, Miss Rose and Anna." Oh, they do so now. What can say the person can no? Why, Mr. I re-echo what Uncle Dennis Ekaya said. Party no. The truth of the matter is that we've been doing well for so. When was the last time cry about one thing about MPP SM? It was always attacking NDC. It's just one person, and that's the truth. It's one person. It's one person. Into your best say and party painful. And a party no, obitsanable can party now wow. Some of us we are now coming up, said Uncle Dennis Kai, Uncle Dennis or sorry, and you're just a radio station, so TikTok has some inviting over. X inviting over, baby inviting over. We as people are really neck deep helping the party say 2028, but we can't let one person our benefit every party. Nimono to now come and the piano is like every 3 months piano no be jai back too. So that's what I'm saying. Say we can't keep going back and forth with him. The party leaders need to exercise their authority. That's it. Okay. Me that's it. Nyango shira pa no adwenche. Me that's it. Precious. Bremu bi mame. Yo, mi chichi obia. Me that's say wa mame akwenya eti say. Me pacho. Ken asɛm no die ken you be a ho senka unim se anka obedi opese odi president a anka de oyeye no nka wanye sana me hu no because ken no na eni na adwen mu so obedi president omo di na ye wo ye senti ye sei nyama wo cheche nyama wo ma chese sei nti ene
bremu ne ehwe se wubenya oni bebe ken ye obi a on se oma obi ade woyɛ baakofuo sei na ɔbɛma wade na wayɛ yie paa ɛwɔ nkokoam ɔmfa ma wo ɔyɛ obi a ɔpɛ sɛ biribi a ɔbɛma biara no ɛwɔ sɛ camera ɛwɔ around ɛda so na ɔde to hɔ na amansan nyinaa ɛyɛ dɛn ɛhu sɛ ken na ayɛ saa adeɛ wei na time on started saa adeɛ wei nyinaa no na nkurɔfoɔ keka kyerɛ ne nti ɔmo keka kyerɛ no bɔmmɔde abɛdi president bɔmmɔde ayɛ sei no start yɛ na ɔyɛ na ɔka gu mu saa ɔyɛ na afei ɛbaa ne sɛ okay ɔbɛba out na wabɛdi president no saa time no na ken na keka nsɛm anka yɛnyɛn MPP yɛkuo wei anka ɛnyɛ adeɛ a anka yɛbɛtumi aba abɛn mu da because of na no kasa ensem a okeka ne nneɛma nkɔfoɔ kɔ ne fie a sɛnea osi treat nipa menua makɔhɔ bi pɛn de me court case bi kɔdan ɛnyɛ sikasɛm na me kɔ yɛ nipa na asalan ɛwɔ ken fie anopa na wohu treatment a amanfoɔ fam wɔ no na me duru hɔ no ɔma me konya ma me tena ne nkyɛn na wei ba de sɛnea osi ne kasa sɛnea osi ne yɛ no ɛma me hu sɛ confirm me asɛm ne sɛ ken mpɛ sɛ nipa baakofoɔ bɛboa no wɔn kokoam ne deɛ ne sɛ ɔde ba bɛto TV so na obi ehu sɛ ɔyɛ saa deɛ wei na de wɔyɛ kyerɛ ɔkora na wɔtwema o de wɔyɛ kyerɛ bɛma yɛyɛ saa na wɔtwema o wɔn sɛ ne bi deɛ ɛyɛ me wanwa so ma me konya ɛwɔ ne left side na me ti wɔ na nipa di like precious mama precious we can also find inti say you know wonim bibi me ken nia oyɛ ni nyinaa wɔde tete party no waka sɛ wentumi enya yekonya no antena so as MPP candidate oko contest for presidency na kyerɛ sɛ onye de obetete yɛ yankasa ampa atete no ɔde yɛ femu no na sesei no me nkɔyɛ adwumaden nkɔbrɛ nkɔne nam ɛnyɛ adwuma ma party no na me wie a na maba na mepɛ good results no na afei ken na bɛprete no ɔno abɛyɛ ne ho akɔkɔ na wabɛhwete adeɛ na mema boaboa no ɛno ho yaw na yɛ mu biye kum sesei sɛ ɛwɔ sɛ empanyifoɔ no sɔre yɛyɛ ya no baako grassroots o ɛdɛn yo kɔpi me soro hɔ yɛ sɔre ne yɛnya asɛm bi ka kyerɛ Kennedy Agyapong yɛ ma no two options either sɛ obɛfiri party ni mu anaasɛ ɔnka party na asɛm bio that's all tana wɔse yɛ ka kyɛ ken that's all nti ɔntwu so baako say the entity man option say the sack from the party say sack na edu sack but sack no sa options two way no ɛkyɛn sack yɛfa ma ken na ken nte ne ho ase sɛ party na yɛ wɔ mu na nyɛ ɔno na ɔhwɛ obi ɛnyɛ ɔno isika ne mo na odi wɔ ne fie no July 27 very close to election time meba be kasa nti ɛwɔ sɛ yɛ ne ken kasa ɔmo ne kasa no ma no saa options wei sɛ either sɛ obɛfi party ni mu anaasɛ ɔte party ɔbɛtena party ni mu na ɔnka yɛ asɛm bio